obi a oye aduro bia na ne papa ne nana ne wofa bi ne nana bi eye komfour ana no ebi ene free ba enye se obi kote aduro ana ede kosa obi yade o de kano no owu a enye no akofa dufro ye de be kana no asore no na papa ne edinya aduro enye no kure honhuma ni wa ene sunsuma hintasem no odoma nkoma di nipa esi ho free abode mfiti ase na obi wani bie waso enti wuni ani a ohunu de ekro sabia mu sabia nya ado nti na mpanimfo se obi tietia obi aduro so ekopeduro ahwefo ye mamu nyina kwaba na Kesse TV na uguso a wo hwe yen na sani aye nyina aye ni no na Kesse o kuma se tafo pankro no bonsuom wosi bonsuom abem se taxi station ho busa driver fo no bia se wo kona na Kesse ho na nyuma pa ne di mpenti afitafo ne wo mo ho nyina wo bia be so nsa ede wo akonofie na sahwefo be kai enche kora ena ye ko eye nkwanta Kesse subru kwaye mu na ifrase kwanta Kesse edumakase Kesse subru kwaye mu subru kwaye mu na nakofrase ekyerkyere yeko edumakase Kesse enche kra na yeko edumakase Kesse subru kwaye enso emu na ifrase ekokyerkyere nnua ene enhoma nubra ene nhahai enso emu wodi kan amwanya nte yese yebekoso a akyerkyere se na yebetimi aboa wo no anya mfaso ewo na Kesse TV a wo hwe na enso eho na se na yebeye na wo nso ubenya mfaso wo ba bia wo bia ewo ne doctor dwuma a wo ye me kan doctor dwuma na kyese ha ban no mu no sunsum dwuma mu no se wo ye doctor ena wo kyerkyere sa na ye me se na aso ubetimi ahunu bi na daakye bia to apentia na yese ya na yakai anom bia na akoto mpofiri mu nanso ubetimi atie ni wo kan so na wotimi atwitwa ede ajo ho na no no wo kyere se bia akofuo mu abo bia akoka wo kwambe so ne bia wo so fa so na ntentem so no a utimi so ano anasa se kan atwa wo na emoja e2 pradadadada bikura wo mekuru wo me hospital na kyerkyere ni nyina nenne yasan aba patakese ase ede ne ye beka enne de ye ba ne abehwe kwan a na nafa so na wonhunu saa nubna nunsini nkohini ene nhaban nyina wodi didwuma na ba bia na abenya nsa ne nipa nyina enso ne nim saa de no sanse entiye bi kura bai se yesetete hofo no bia obi ewo duru a obehwe wode so nipa be se mienu ana miensa hwe na se bia eje wo mo ana se obi anu a na kyese wonya duru da na beka kyo se de bia ente saa sanse nimde ne adwene eni nhunumu ene ne keka ho no etwede mpokwa nyankopo ade bo mu no de ma ti wode ma wo mo a ese ne fata wo mo ti ene hwe yen na ubeti dodo no afa na ano de ye no ne so wate ase bo modern so be subscribe e de ama anu bi na won so etimi a share e de ama na yonko na wadaroma ye mo akwaba ye ni ohene ba ampani se chiame a woni masem ka o se wasomu a enti nsam dodo no a ene mabon tofa no na nsen odi ye kɔ kwayem ewo eye edumakase Kesse na kwae brentu owo ho odi ye koginaem ifrase ekyerkyere wahwefo nnua ahodo enkohini nonsini nnua bra nhahan ene kwan a wo fa so didi udwuma ntima adwuma die dam soronko ewo bia wo hwe YouTube sa ahodo nyina enso emu ene yasan abo akache na ye no ba bedi nkombo ne yabusaw kwan a wo bitimi hunu saa nnua we no nyina ede ye adwuma sansa wo kyerkyere wo timi ka se ye fa we ni ebidie bibika ho a eno de eyesuma asem wontimi nkyere wo behwe no obi akwakofa ma obi na bi wakokum nipa ena de ma ye ha ye nkra ye san ba ho ne nyina ne se enipa bi awe sagu ya asum se aka na tete ho no ansa na obi ebenya duro no de ade ne dwuma dese bi ode duro no ema nipa bi try wo mohwe na se nipa no eye ne ye ne bi awo awu a na kyese wonya duro ti nka wo de nka ne ke nipa ke bi abekun wo mo no sansa ye hwe nduro ahodo a ekura wo na se wo de ye try ansa ne bi otimi anye mbubu be se wo hade a ene nka bi wo mo mbefam no edoso eno nti na wiai ya trase wo dwumadie titi wo bi ka titi wo bi kire enso nkwankwa ani ase ti nana we de wo bi ka se over to you do late no kre se sa asem ya ye kan ewom sa yo mini amida sala what to say oh nyame adaroma ansala ya be ko sa asem isi mesrese enano ye program bi on eyi na ye no na enkrofo bi sabe ensem bi ya wa asem bi ho a no mu busa wo da asem ne de
mo bisa Kwaku Mandela mo musa me ai senti Mandela number ni 0244 0244 97 29 58 0244 97 29 58 Saka wuli die de oho asem na me bisa Adam se my day and I know program bi aye no enkofo energy ho pa enkofo bisa me enzem bi program de se na na ya be aha na de say je bi so fu bi ka se bi se e ma trimodre na ma trimodre ntino ena sebio bobore bade no odoba ko bade no ohwie nkwanwo edigu sebio e ma na mu a oba we tuntum o ye kokko ye fita o we China ni kura we China ni kura na se ye kokko ana me kire mu se nyesa odoba nkoma de bo mu no ba bia ye asumade bia no ho no esakra wo hwe nipa da sani sire mu a sebio ye nipa tuntum kura ni sire mu no ensakra kakra bam eche ni nipadua aka ni nyina na kwa ni nyina ti ho na nkrofo pa me ebisa masa ebisa me nse lense o bisa me nyem na metima yi ano gese me wona so for the kind na o de bai me de nchiremu a minim na me chiremu no nti obi opelo o misa ya wo se obi se o se ma no nyankopo hwie nkwangugu o manemu no o man ka agisi kura sa anyi o mo ya anyi o mo ya na sebi wetre se asem ni o mo ya enkwangu ebi ye nkwan kura o de emekwa no o ya efa na meswa ebi so de garlic ani ade fla akakaduro so man ka agisi that's a military model nti bisro sa question we na nkrofo bisa me no wa asem bia Fra Mandela onyi wa no enye masemwa etiefo de ohoro no de di ka no enti Kwaku Mandela so obi frɛ wa amanfo bisa me nsempa nti asem obi a wo no sa asem no bisa wo musa me yaka bia de o musa we ku aho de o musa yo mate ze me yankopo hwe nkwango na minyina ho na eni ba bia so sofo ne kan enti won eso no ala eso no ala etiefo de di kan yemfa sedam otwedi ampon so ahwe enso aboye ho ban ma de chepa chie sebe afi ncheba enso nche ntu nipa nyina ade achi won wadi afi medamu nyina ase se moda so ebo echi dom moda woro ma me ne mitim babusiafo eye bletioba Kwasi Twumasi Mandela ene mia minua uli ono ene engineer ono ana eme cameraman ono ana ebibia enche no obewa enche bia uli obewa bejana ho kani mana crash me triple etieva se dem nyame etiefo yefa binya se de sebia musebia nya adom panimfo se ye di asibe nam na cheche sija so aba ena sebia musebi ka flache ye ba ne yankozo so a ye beje ani so ntiduru mebi a ne edi bia ye sedie na saare wi asete sebi apebia nya bia ni nyina ye ka ntiduru mebi a ne ma ye nwonwonan ti sedie kakra bo wani ablabo mu a na amane ma bebre so aye dai akata adwendwene ne ye keka ho nyina ne ma afutuo kakra sedie ye duro mpa sedie ye duro osere a eboa ma oni padua no sunsum eba ne ho so no nipa bia wutamuna na tirim ya din no da bia no onim abobapo onim na abobapo ansa na ye beko dwumade so no onim abobapo enti sedie eyaduro enti duro me bia ne edi bia ya asresem kakra ne afare saa sebe aya achacha afunu esi wanim a oje saa na esi wachi so a oje esi onche mu so e ba bia oje enti ni nyina aka bom ne mewiase ankre yemfa se dem nyame na bletu asema wo kan no se obi se enkane no na tete no enkane no se nana bi ye adura obenya adura okoti adura na se obi yefunu na ne ya no dia tra na hwe yefunu ne ya no dia so na hwe o de so ne hwe a na se kwa wanya duro obi so bewu na obi so be yale na je se enya no kure sa dabi na fe ye den ya ye onipa da sani adwene ene ne ono ankasa ne na disua ene ne sua hunu ene ma na kasa ene ode kasa onim hwe nti o kan sema mfata yemfa se da me Nyankopon biem ekwa na no mfa so nya aduro nie
Efiri tete odomankwa bo ade obole bo ade obo abode ni nipa ni mu ade nyina na odi nipa eto ano. Enya Bible na be kire yi. Eye abode mfiti ase. Se me kan sem bi na me kasa enya Bible na be kire ya, menim se adehyeman ma ahwefo etiefo me ne be ya adwen. Sabia mu sabia nya ado sabi kafra champanimfo si aboa kanka bi. Se nya ni bi na ketekire a enka ne kawa enane kom. Na mame nkyere wade yi ansa na Bible efiri abrochimemu ebeba ya bibi memu no Bible eye Greek ne Latin kasa ena omode bae eba ya bibire mu no ebehye mfantimem ena kowie akuapem ansa na ebetwi akan ebetwi kasa eye akan kasa se akuapem nyina ya akan ansa na ebetwi pa enti Bible so wo hwe kasa ba ya kan kasa ni nyina twi Bible no ne ba kire kula na ye akuapem twi enti akuapem kasa ne ba ya nsa na omo translate aba twi kasa pa ye asante kasa enti se wo ye sofo se wo ye hwan na se wunimu a ene me kire the secret of the Bible na mi bube bi se aboa kanka bi se nya ne bi na katakira a enka de kawa enan kom kasa bia omne twiro de ma Bible ne translate de ba twi a ye dane no e de ba twi bia ye kasa ne nananom kadada nokure hwe otimi kai Bible bi o kai Bible no ba bi no obu bebi no waka momfa ajenkukuni abro no mane ade no wakaka no bebi no obu be kasa bi wa na e kasa kwa bi no waka kasa kwa yei akan fo ne kasa kwa ye ne kasa bube broni onkasa bube ne be so a simple words bi short no aka na so Bible no e sign say omode ba ya bibrem twi kasa ni ntino bibinia santinia na okro asante kasa no efiri akuapem de ba asante kasa no na oyo nipa na no ate na nadwunumu do na nadwunumu abie enti wo mo twiro ni nyina no e na omode ebe ni niam bi de keka ho de twiro Bible efiri say kasa bi wo ho a Bible mu broni nka ya wakasa bi a eyetwi untimi nya na blofo da mame nguni ma obi a wadwene be yo Kesse ne ya ba ne ye be kro enitwi eni blofo kasa amanfo akeka bia dia obi kura se ya go ni ya be kam ono so wa che na se anokore wati ase enti kasa bia e wo Bible mu bia eyetwi kasa no eye kasa ne nananom ka dada enti mla omde Bible no de betwi kasa mu no ena omde kasa ne de twroye e de be shemu ti nananom ka dada enti nananom ne kasa dada enti ene uno obi kasa 1 2 a asa we kan say ai ena Bible kan say ye ni duaba no ye ana haba enya Bible ne kan ye enya no kresa ye kasa ye nananom kan ye nananom se odomanko bo ade no ye nuane a ye di nyina no eye duro esayale enti nananom odi kontomire odi kwansusu a nya sana yale sabe aduane ye koto aduane abontina anwonomo ye fe na ahai no ene ane kyekere sa anwonomo no eno ne yedi bi ede bo aduane a ye fe no nkyakerawa wati ase onu wan nkyakerawa ena ma anwonomo no na ho ode ewo mu no obo se na atuaka aduane nim na ani na ye de aye green mebo sa na tie sa green no awudi no eye duro wati ase enti kasa nyame de ma ye no ena omode etwro twi Bible no eye kasa ye Canada nya kakan enti men be kan kire me untimi nyina be kan nsem hunu mfa kire me say Bible say muni dua na ba na mfara nya Bible ne kan ye nananom kasa na Bible ma na nananom wo sa kasa no wo ho dada no om de ye adwuma so odomanko bo ade a obo adebo mu ni bibia no na me kasunsu mo hintasem no odomanko adebo mu bi ade a kire wo obo nipa ni mu ade nyina onipa da no ana onyankopon bo nipa bi soronko a ode ne beto adasa mam ya nipa nim na sa nipa no odomanko ma no sunsumu aniwa o ma no sunsumu ason enti owani a ohunade o wa ason so a oti asem enti sa nipa no ana onyankopon de abode mu ahintasem ni ade nyina ade ma nipa no ma wo mo obi anani hwe uwani na waso ya adwuma ana se so waso maduro mpa
uko wire mu a okotie duro no a hama kasa enunsire kasa aduro kasa na nso wuni ani a nnua nyina kasa wuni aso a onte uwani a eho na be won sentatia jetai da no ko ho a oba otuntum nyankopon na nso wuni ani nti wuna mfia oduma nkuma sunsum ahintasem a odi hinta nipa na odi ma ona wo sunsum aniwa ene sunsum aso enti saafo no ukọ wirem na akotie duro a wakọ wirem akotie duro no o aso no ye adwuma wo sa ha bi kasa teme ebi se teme na akopa duro de o se teme no onya adu papa de o se teme no o na ye papa timpanimfo se ahene pa wo yi enkasa tieniye me kire odoma nkuma adebo emu sunsum ehintasem no so no etu onyankopon omo obi e womani ma omaso no eti ahama kasa no ti so obi yare a esanse nyamia ma nani ohunu ade no osunsumu aso no obo wirewire mu a onima ahama bia eni dubra biala eni dunsini bia na dwuma eye eni na yale sa esa ti saafo no ena obi yare a ni akotie duro no ni de abesa yade ti na mpanimfo se yankotie duro mra eni abai bai su nya na wo wiram ahai na ni de yen de pasa yade no de hin na yade amani nimdie amani sunsumu aniwa ason ye adwuma na amani sunsumu aniwa awon hahabamu hamamu no ti saafo no ena nananom de om ye ya de om ye adunsifo saafo no a ahonhom no asunsum no ede om ye adwuma ya akomfo no ena odoma nkoma so de ma wo mu enti komfo bia otie duro me fa kwanya we so komfo a woni maduro no enti ahaba no na kom enwie peye fi se sunsum na chiwade na kade na bose na nimonyam na kokoduro ye mani nkanyan eye haye eni nunsini eni dubna eni nkohini Tano kura sabia musabia nyaado a eye kronkro tano a sabia musabia nyaado a ya danu se de ketrema da abodwe mu ya wa habaya o de so tano so a e kanya no e ma honhom no etimi sori gina yie e man ho so na nso so no unim wati ase eti saafo no e na ye enura akomfo eni adunsifo nyankopon mo musunsum ani wan de omuhunu no e ho na aduro emfiti ase efiri ye na eti efiti ase no wie no e na omu ye nduro no ana ebi omu sha ase e kirekire omuma eni onnananom e na be ya wonto ato aso meka mebe mu obisa de opeso obisa no ene meka sa asem wei ya mi gina so 100% say Ghana memu ha Abibi man Ghana memu ni Abibi man nyina obi a oye herbalist oye aduro me ye ho mixture me ye de be tonic me ye de be me ye doctor asumasi capsules na ne ubekom no ni na nabi ni papa bi no oye kofo no edunsini ene one ne nam ye na ne ya modelize aduro no ya de abefu nimdie bi de ade atoto na ya bottle no na ya siri nya di ya aduro obi a oye aduro bia na ne papa ne nana ni wofa bi ni nana na bi eye komfo ana no edunsini ene free buy enye se obi kote aduro ana ede kosa obi yare o de kano no owu a enye no akofa duflo de be kana no asore no ene e papa ne di nya aduro enye no kure honhom aniwa ene sunsum ahintasem na odoma nkuma di nipa esi ho firi abode mfiti ase na obi wani bie waso enti wuni ani a uhunu de ekro sabia mu sabia nya ado ntina mpanimfo se obi tietia obi aduro so ekopa duro wako wire mu no a wokopa aduro no aduro no a wokopa e de abesa wo yare ya na de be ye wa de no aduro no dua bi a obetia so de kwakoti waduro no e obi so du kase a ono so de sa yare onso wutie ono so de ye na ade esan se wunnimu ntina wutietia so obetima hunu aduro bi ojo nso ne bia koguso sa aduro a ojo nso de guso no e obi adu kase a ene na mani kanya wodi didi njuma pia ati ase enti aduro eye sunsumu ehintasema abode mfiti ase a onyankopon bie nipa asumu a wote kasa ena ene ede abeye enchechire no sabia kafra memema mfato ho ene na wiase aye bibi nwonwan ene sikani bra ba wiase ene obi asore a osemekom obi koji krufasa niema kura na odi abegina ho obi sika yeso ye komfo obi ye niema yeso ye sei enso ka eso akom ena su krufasa ye betu krufasa hindu
yebe to Professor Isa Professor Hindu betime kum nipa na wadwa no na wayi ne nsoro nyina de egu ho obesa ye nyankamade e de akata so ama nipa na ye dey asori wa nkasa wo ye comfort da enti wontimi nsa stroke wontimi nya hwe enso so ne omo akogye sa ne mani bi nyina ti TV so yesim ye comfort enti me cast ma kire wo enye obia oyisika bia anya comfort eno eye eniema nketenkete ade ketewa bi nya ade bia ti so obi yiska no betra TV so se yiska enkase ska wo yie no wo ye comfort wakogye ne different ana wa bere enam ho ba bia ye ka bina ebre eni aduro ni de aduro ni ahama aduro ni nunsini aduro ni sebe edubra ene kabo man ye aduro enti ye ka aduro a ye kasa komfo bia enka ne no ye modini komfo ye fe oninko komfo ni di esha da kabri fe oninko no kire sen onim ti sako akote blofo no ohun oninko no first ni ye mo komfo panyini bia ofre komfo a oninko na ho te sei onu onim bibie onu ote kasa onu onim susumu oninko no nti komfo me ka komfo ni di esha da kama kire wo oso ya komfo to ngali nsem na ato na akeka onim hwe onim de eko komfo ya odoma kwa de board onyankopon de ma wo firi nananom bre so firi tete abla ayi oninko ye fe oninko onim hwe what you say onim bibi onim ako onim bibi onim kasa onim bibi timpanifo se we dey say akoba onim aman so what is akasa nda ye si akoba onye dey onim aman akoba onim aman nti akoba omo na ye bo aman na aman acheche wo bo ni abeton wo mo what you say enti odoma nko abo ade no sunsumu ahintasam ni ade no obo nipa e de soronko kwanso a de to ano nti sai nipa bi be ye fitafo enti aduro broni e na obewi a yadwene e beto ye nkoa e na osabra omo e beto omo anim ha ma no abrofo ko dada wo mo e na omo de bia palastamo APC code awe cafe no sai ndo ni nyina no ye ndo e na abrofo nkoa tomu no ye obefa ye numu be chichiri ye nuanom menkai sabe etiefo ya ya beje chiye ma me ne papa no no na omo dada bi no hu se sai nipa wo ye wadwe se wo ye ni bibia wo be so di tuo kura bo na ne tuo na apro ti ewuze sai nipa no bibi wo no ti abrofo do om ko duru abrochimem no om do om ko ba bi special mo different treatment ya om do om fa so dada won na om chirechire nuro eni de di we ye na abrofo nya duro enuro aye no nya bi ni abrofo do ni nyina afiri yemu na esan se me no mi enu ampe bibia hunu ampe bibia nti ampe bibia antwa ya to amamle ni amane ya to atwene wo papa bi ye komfo wo papa bi ye nimdie wo be ben no na wa kire wo bibi nti wo se osofu aka to so ye bonsam enti wo ye no wo di no ni nyina dai ekọ asamado ya mane hunu anyina na me ka kire wo na nka corona entime mba ne akofa ye se ikofa panie e dia be wonipa ne panie bi kura obi ko wa ensensen bebere enso kan wajade we dia jai abai mo asemti kan kase jai sebe mpredua sa kan wato sebe yeah to ati ase enso kasa ya de we na nan wo ho dua dodua no betimi dia ye amani pa ho ato no fi se una nabi wo sa duro no osofo aka je so na nan ye bonsam wo ye konfonti wo ye bayifo bonsam de no wo ye wa me no amana fa duro na ama ene wo de awu no wo de dey wo de duro ni nyina akọ ena ama na abebele sa to ye ni ahoto no enti ye duro efiri ye nananemu hwe abakosam ni amane ne ma me kan panyini bitimi frɛ me osinana asama wo kan me nana bi ka kire me panyin akokora wo nana nya me nhira pa da bia me kan papa bi frɛ me nzima osimi ye konfo wo nsama wo kan no nya me nhira wo pa na wonim de pa na benyini so ache wonya kwa ya besra me wate me ba papa de bi ko frɛ me o nzima ensama me ka papa akokora wo o frɛ me da bia o ka kire nkwa na so obewu efiri entia efiri se ensama me ka no YouTube no ensama me kire wi aseman no unti bi da panyina kokora na obi a onanso ho da yeda enso me ka me won fie sai meduru me hene meduru ba bia enso metu aka be se 200 years 1000 years asema asi enam die ntia awewere bo na tia na dwobo akasa na nanom nsamanfo kasa kire me ye bia aso no ye adwuma ani ni so ye adwuma intimite de na me hunu de na me tie de na me nyina achi no me bra me ho ase ema honhom me ma me ho piao akura me bra me ho ase ma no nya abotre ma o fi se wi ase o chekere Tano na de mo esi sukura o be dane agya ti wo ye bibia
no hwe ho so yi enti ya duro no efiri sunsun hinta sama body a wodoma nko de boye broni na ye experiment okofa duro we kaka we bom de hwe yade enya yai ye de nyame ema ye niwa ye di hu na duro ete haba enya se yade enya school nyame de che ye kwa ti so obi kase so obi ye pe duro a ye de try obi na owu a na ye kofa obi a experiment enya no kure ye na dwiri abrofo na experiment no anu su ehunu ye bibi man nyame ye ni nyame makronkro no ti ye nya experiment nyame de ade ne che ye kwa ye ne ehunu so kwa ehwe na free yensa ase nyina no piao si aduro chere no ye be ko part 2 ye be ko part 3 ye be kira ko si part 7 njo ye be sa ko wiram mo be hunura ahodo ene ade bi wo ho a wumbu sada fam nanso wo de ye ayira die bi wo ho a eda fam wumbu nanso ewo nia eye ene adesua a ye besua ye ene no sanse kwaye ne da ho ene ye ko ene wo kire we ni we udi we yese ni sensei ena ye busa ye ho se dan asa nimdie no onyaye na binum de wo mu keka on se akane no obi benya duru a de se bia obi se ne yefunu ye ne ya na bi akote nunum ana se ebi a pepedie wo na wode ano a na se wode amanipa kro akosa se nipa kro no anwu a na che se wanya duru eno na se da bi Abibi mem ye experiment seni abrofo ye experiment ye try hwe se be ya ye nya de ye nya duro no nemum ye nim de ne de twere abokwa nyankopɔ ade bomu wo hye dade man nipa bi seni a wo che obi a talent nso ede ye de ema no ebi anam de ye kasa ebi anana de ye sunsum hunumu ene nhahama ene ne keka ho ti sa nipa no nyankopɔ bom sonko wo mo te eye ahahan eni nua wo mo ne ene wo mu kasa wo mu ani ene ne keka nka ho nyina wo mu nyusa ne ma ne nyina nti se ne uhu na nakase na so hwe no na wo kwayem no wo kyerɛkyerɛ nnua ene ho ahwan a na de te na nansa no beja wa mo akro no wo nimdie mu se obi busa se awontoto aso mu no efirifa he ne beduru wo so a wonya asa nimdie no ewiase akom ye de wo nyame na de che nokre akom enye dokoto enya hwehwede se bi hwehwe no Sabi nyame de ma ye no kra no enam gidie fu a ebre bi a atwam asori ane ye kwa de hye nipa adwene mu kra nipa ye be ya adwuma kwa se abonsam adwuma nanso emra sabi onipa nante ba bi e be ko benkum ni fa puani atoye kra e be ko no yesi ade no e ye wonkra bia wa nkom a wa mu a be bodam ya me di mani tu fam se me wu ni me bodam de be ya adwuma no ya me di ye ya me di me so me di no kradie ani akomapa ne ahobrase ma nananom no nananom adawroma Odani abekire waduro odani abeso adai abakosama bika nyina no enananom nsamanfo adawonoma enti na me se me ni asase board nsie e wa apam me ne nkwantana e wa apam me ne nsamanfo wa apam ena me ni enua ne homa ne masuo e wa apam na wona nabi e wo saa adomi bi na me papa komfo ya jamfi na ke so papa ya komfo ena me na komfo atazo so nso ya komfo ena mu enzo so se nipa wo nanso mi a meti ba bi efi se me ka asema kire ho makom ma me fara sase so me di firi nyame so na ade ba ya wo ne kura nyame di so de ma me no so no we nyina echi no me bra me ho asema na nanom embo mu tietia me enti ade bia no wa hinta de a gina na obi bebusa se saa mere wuo de se ne aka obi a bekọ ti nimdie we no nyina no wo kire obi ana se wo pese eyira on se me ma no me ba obabi atimuru me bosom dem me kire me ba bibia me ba bia obebe me bia me mfa de hinta obi a openu obesua de a eda ono na bla boso na emom no ewiase wa mpa de ehuna unhunu hwe ye papa me papa ye jamfi no kuta duro bi pa se duro na se bo de krama kote ene na eye se nye se ensamanfo adawro ma ene ekwaya me nam so ya hoblase ekwaya ombe kire mi Ghana Abibi man ye ne ahoto nyina ya asofo a abrofo no fa omo so omo na me ya hwiri ade ma nyina ofa na ka ye ntisi kan fa nko ablochimam nko kra duro mfa ma Ghana me good draft abrahama ahodo ogu ha ye betumi dia bema jai ye fancy na ge o kasa o kan asembewa ye fancy na ye kan asembewa bo modena se wo hwe obehye ediama nua bi ana be subscribe ediama no so ahye ediama ni nua bi aha ye na Kesse TV emrepem ye be san de ahia hwe ne number no e wo screen na se na wo question bi ana so how dadwen ni amane bi a yale court attachment bia na nsan ye anto nyina no frɛ no
otwere ampokwa nyankopɔ ne nananom bɛfa so bɛkyerɛkyerɛw bɛtɔ ho ase no anya nimdeɛ na haw ne dadwene bi a ebutu so ɔteterew awarefo mo pɛ awareɛ mo pɛ mma ɛne ne kekekeka akɔntuom uni anigye uni nkrata ɛne nneɛma ahodoɔ bebree a wonko ano asɛ wonyɛ bosome nkromba busa ho sɛ mframa bɛ ne fae a ahwedifuom ayi dededede sansan frama bi emfire na ahwedifuom emu yedin medin de breto ba kwasi twumase yakra mo yeda mo ase